Yankwa Asante mantema hinkro kumase hoso kopiem DVLA 4 wo makache wo manfo kobo peso pa na enyago essence wo manfo peso ko register wakas Adom TV kase kopie hoso Ashampi na anaba peso ewo DVLA 4 atena ya ewo Asante mantem ha omu nyina aya ahyen foforo a wo mo pese o mo register mo number plate ewo afimu Ora Amos Abeka ayo panyinipa a wada DVLA ano ewa Asante mantem ha okirema ahyen na aba no edoso de nenso wode toto afi atwa mu na ese afi we kura no ewo fom kakra nipa ne bebree ye omo special no late last year inti na no so inti no nipa ne bebree amba ha one other problem even though my inspection no inti ne hia ne so omo de nkrata no beba na ya to aso ebi so still omo pese omo de car na sign ba so inti eno so affect no but what did to afie atwa mu hu na ebeka say eswate ena ye de nipa na eye dwuma na ye double mo so that instead of never back no bia nipa miensa na ye the same thing na che say a contem afi ye de nipa na betina abonten so that ayi na ko share dan no mu ema na anyesa inti no kakra no ema so tie Ashankafo bia wo mo a register mo car edit to dwa se enhye DVLA 4 de agu akwan mu no eye pa aboa amaniema aye wano Onyame Adom metima ye bibia kama process no de bibia is smooth aha oba ano anse obedi enhye ne so DVLA 4 mpanfo akirima DV number plate no na wotwe besimu no anom be hyase de ababonten kese se ba ansa na financial but anopia menya ntiti se aba omo aye ho adwuma wie nti gidi se over the weekend no e be distribute nti no by Monday ni de wo station bia won sa bekedi nana awuku dankyambo amane ebuni